because papa ni tu na tie gu nkrofo ani wo Otumfuo ho wadi kan ye first one mo anka hwe na wa ye second one mo wana third one aba mo tena se ye di ama ne sa Abusuapanin bi a ono te ne ba bi asa anya tumi akokoduro so timi grant interview say apart from Santehini ne betumi tu odi akonya okuro be so Abusuapanin me bone kokko se omuhu se Santehini tu kwan ya na omu di nsem hunu wo Santehini chi Abusuafoɔ makɔ abadumba Nyansapo TV so me ka Nyansapo a na wagem ze sɛ yesane no badwen ba kwan so ɔbɔ ade adom ɔde nne so akyɛ ye bi ama nne yaba bepi mo black power asoye ye ne ba bedi nkomo black enia me bia bɔkɔ de ba ade adom hu se me hye idi a sɛ ani braba ai sanete bia so kɔbɔkɔ man for person mo de se kan dwa nanka awale ba akwa me kɔ ye tete me ne mabusuafo saa ɛkɔ na abusuafo oh ese ɛkɔ na abusua na nkasa no ade pe ba fia ye botugu se le no ba de edit tone no na ndi an na esi ɛkɔ na nkasa ɔyɛ dai aboako aboako ya bo bi aka no ho odin o na bebe ne ya na ye se no akoa no na mtumi se we mu de ndi asa bubu abebe ne ni ho asa blade den senke won grofo bi anka abebe ne no mo yem ɛkɔ na abusua no a bi ni hwan Abusuapanin Tupac Abusuapanin de ni ne kekambo mu akekambo mu Nansa so opensiesi. Also opensiesi. Wonu se social media no hwase. Say what ye din fansem ko. Ye fansem ko social media. They say o say ye team legal wife for started social media. Obi oba kan kire obi obo. Sir. First day kurana. Ye ti se lumba hu no. Papa first interview ye say odobru ni fa na mo kire safo amele no. Anfa na mo kire safo amele no. Na nka papa panyini o ye Abusuapanin. Ye se wo fa ase awu a mo kire safo na wo pe. Enye social media asem. Afidie aso na bepa o mo chew se ye mpensem keka bia mo nya bibia boko mo anti social media on the chance afere social media na afo no say no na no na mo say ye mfa wasem na ade ba na ye nkoso asem am de ba ya Abusuapanin ade wa ade Abusuapanin say obia no kwan say obetimi age na kunya friends am say ye wura te kokko so hwe bla mesrew twesan ade ntia ye mpe ye wura din ewo Abusuapanin ono nanu masem na make kan Abusuapanin obeye study a onye study adentia Abusuapanin ontia konwa bia so Ghana ha apart from ni fi akonwa onye wo hene onye obrempon be se ono si yura nkwa na ese wo tu na tegumani to dada ya o dada o mo nima mamre me Abusuapanin ntimi nyina manim nka nkira me se Santehini ko na betumetu na fi akonwa so enya no kre emman panyimfo wo fi betumetu na fi akonwa so emman panyimfo wana dini si ye Santehini dini si ye dabi na wabaka Santehini wana betumetu no ana waka se ne ntam bia wakeka wo wa ahemfie ni ntino je se Santehini betumetu na abusua betumetu no na ntam no duru wa ya frɛ no abusua no betumetu na betumetu no ansa na ntam duru ya aduru wana se hia na manhia be frɛ no se ono so na waka ntam no so bia so mfa mo so na ona ko kan ntam na Abusuapanin kan ntam say on say yes asantemam ye de ntam je ade kan ntam de je ade o de ko je de so de je omokunya ha makunya say mama China ma I also free me omokunya ho nsense free kro be so ho asem na okan so ha pa akoso na pa akoso na okan de ye busa ne se osie lumba we osie ni pa akoso se pa akoso akonya ho waka ntam de a e ba ne se no ye de hye na o ya Abusuapanin na ntumi nkire ba bi osie ne de hye se bia ne de hye ne ye nkrata se me wu am be se bia mesie no bia hu ma me nka asem kire o me ti osisi e me ntumi nya krata anka nkire me se me wu a ye nsie me ha e ma nipa nyini o sa efuru uwu a ntumi take u decision asena na why nkrata na oh jai o lawyers no lawyer also wu a lawyers no timi de nkrata ba asuma siti ase no o kan asem sei nti ese edi na no asem so nti bia no bi na lumba ye nipa wu a onum se di wan yi ansa ne ho kan wel nti ana no mafa funu na nhye ho amana ani wan yi a amfa nhye fridge mamna ni wan yi ranko kan wel na ma wiase nyina anti ansa na wakosie nti lumba wu ye di wan yi ansa ne yesie no dem say wani wan yi nti emla no mu so dem say bia sa on say ende enye ntem wel bia wan yi a bla say de ye de free ho and de ye free no less na be kan so no ka say Charles say nti say me fa ne say why you well say wu a wajapade e media na me chi ukun a ye de wel ne be ma me say ye hu so na ukun media say me ye hu so me na ukun a nti wanu ma say no be gina so de ama me an e de be ma na mi ama chi wakun no ama wiase nya hu me na ukun ye de ajapade ne be ma na de aka no ne aban so aka ne no kre emfa ma sa bi no de be ma nti say no ma ye wel say pman
me wu afa ma yen krata ma me yen krata na ma kwan wa na nipa gina no obom to ten because of humanity near the mana ma so me swi wu anti fanti je won ma kun tin say sade mam yeah okay Abusuapanyin pa sefo nka ma won fa yewura ma fole hwe wadi kan ye sade we kan wa 2 times Abusuapanyin me bone kokko se omuhu se santehene tu kwan ya no mu din se muhunu wo santehene chi sane ma na santema me nso so sane ma ne biem ahemfunu bebre mu bitimi ye sade no o se ahemfunu bi no ma ye sane ma we sa ma ne komo Abusuapanyin a odi na Abusuapanyin e wo no ne fie no e de santehene be fole asem we mesere no onyi santehene din firim je se abusuana wotumi so mbetimi atu no e na on se yewura dise hwa yewura dise hwa na enyi ayahunahuna o kan de akata so ke se de be ya manfo hu hwe Abusuapanyin o tati so unimi se emra ye no wie ye na ana ofa odoblo ni lumba ma no so mo kwade Otumfuo ase anyam bi okwa otumi nya odo Otumfuo ase da bi manhia ye nsi obi akwan ti se wakọ manhia esom no wakosom bia emedwa wanum se wokoda santehene ase brempon be ne be lumba ye ni bi ana chini yesi ni so achese Otumfuo na soma no ana stadium wona akwa ye ni kura de ma wa han stadium na ya ban dia enye santehene dia enti e ba ne sen kotokompo bosi ebobola omutuaka enti se wakwa ye ni watuaka wo so wokoda santehene ase for the se bi o man kwan se onye ye ni wasanteman mu na se ni pere wo ye wasanteni nipa wo ye na wasanteni enti nya Otumfuo na man kwan to onkoye ono na aye na yie enti wo ye awie a na Abusuafo se suba bia no omudi ye na anya wo de ntomu tu a wo se santehene na santehene de esi wo se abusuane de kwadu miensa na abono se de tu no ba ko ne se ompa ba bia ye sie lumba eno ano no o ma chekura de toso mienu se ye pe de ye de ne sie lumba anan na de etwa to ene se one abusuane amu kunta bia na uni be sansem wo mabireki mafudie so sansem yensen de bono kwadu nyina mabireki di wo sa kwadu no de abona ebubo nana ebono but baba bi esi lumba na ono no se onyai me ka ono no asem o se ontimi ma excuse bi anfa ba o se abusuafo na ba ya omo de ni ba bi esi lumba na abusuafo ba na ba ye onchire abusuafo ba ye tina abusuafo ba se onchire abusuafo se for sina for sukoi se ni wo fa se ba for sina koi ni wa mansan ya ofase ni ade for sina for suna o ka se okoye no one brempoma hwa na pani brempoma nti ba ne se na brempoma anko na ketwa ne koye ne ba hwa so na ne ba so awuo for sina se da okoye na ne ba awuo no gini yen twaso to koye tina ne ba awuo na yen ka se utu nsu no gu kofa haba nhema hwa nso na utu gu ye no onim se Abusuapanyin nsu no e de ne ye ne niema na se kofi wuo no kranye wuo e kwa me de na mpese owu Abusuan nye kofi o ahye me se afa akola no so na hona betena ko na me pese mpanyimfo ni bi nwu mpanyimfo be omo ni afi no anka omo di omo bre so mfa so awie no na nka omo wu na nka hu ba bi Abusuapanyin be sie no me ka se Abusuapanyin ni mi sie kofi oda so she nye no oda so she frigim on timi sie kofi Abusuapanyin timi sie kofi nti wona be sie kofi just what timi kire ba bi o sie lumba because se omo ye Abusuafo to wan kire ba bi sie lumba de won timi sie ba bi sie lumba na won be sie kofi se ye Abusua okay ba bi sie ma me friends ama me mesa ahon de se ye sie lumba ayo masefo nti eba ne sen na wakwasie obi wo ba bi na kwasie obi ba bi nti ba bi o sie lumba no onfa kofi kwa ka ho no mo kwasie omo edi ntra wontimi sie Abusuapanyin ma bonte meka de nti akra ne yesodo e se oya twam wa mando wa che me kra meka bi omo sie but say dey no mo ye omo say virgin 19 no mo ma yensie no sodo so de ko so she free nti o she mu ye dan de nti na o she mu panyin ye tufo na so wonfa enye do behuni o enti wonfa ne ma bi bebo santehene wenye ne first and last se wo manso wa hemfi a eno nche se oye bone ofiefo ntimi nka ho nje se abusuan man na otwemi no se na otwemi na Abusuapanyin kura de so wo ho so woni ho mtimi tu no se oho so woni ho ye timi tu na tu wie na se abusuan no wa konta bi a ye di police bo apɛ wachew no wa ya konta samo wo woni we timi tu wo ho woni ho ye timi tu wonye ohene Abusuapanyin nya hene Abusuapanyin nya hene ena na Abusuapanyin kura ye ntwadwan enti nye so se we ye betwadwan ena de tu no enti mo ma ye se ena ye se santehene de betimi tumi dabi nya no kre wo tia konya bi aso wo Ghana ha ono ankasa ne fi adwa ono de ne ya adwa o anya akodwa na dabi nya akodwa ya adwa ono nko no obi ampere enti mampanyimfo no na de akonwa ne ma ho mampanyimfo wo fie na de akonwa ne ma ho enti mampanyimfo na wo tumi si ayi o makonwa
Yem musa se ohene kro ote akonwa so no. Enfo ne tu no. E ma mpanyimfo. Se ono so ka se omom ko hia wo fie o se mokotu no no. Aye team legal wife for e na mo ahyehye ho. Se na no wanko. Ade no wanko se team legal wife team tu obi. Ase wo no hu se o se mo ba no. Mo the bloggers for aka. Ye the bloggers beko. Masa noa. Wonu na hye ase. Masa noa. Ya ne a yensa no adwuma. Team legal wife for. Na mo maturu nya team legal wife for. Omo maturu kwa team legal wife for. Team legal wife. Na se mo ni tu mi se mo betu abusuapanyin. Man no mutunu no kwa say team legal wife support. E man no mutunu no. E team legal wife for. Abusuafo no mutunu no team legal wife. Ese de Ghana de mo ache o. Sa. Oh, and this in MPP. Timothy metu no. Oh, ye metu no. Na otwe mienu. Ba ono se won so abekasa. Se o se ono die. Na bi o. Ya na ne bi wo ha o. Mesre abusuapanyin. O se abusua no e de bloggers aba. Enti house aba. No no obekasa okasa fa hen. Nya blogger kro ya. Ono obekasa wotin ba bi na ya frɛ ne se abusua sei na obusuafo ka. Na no wango. E no ono se ye he videos na e ba na ye nhwe omo gina ho no. Busua ni ba bi o bla. Me oni mabusuam. Da bi. Me so me ni mo abusuam. Da bi. Enti se me mabusuafo se ye tu a enye ye. Wabusuafo na se bra ne entu. Enti ka wo ya be ma no. Na nka wakɔ. Mo amote ha nyina no. Munya abusuafo ntumi tumi enye ye. Na hwɛ se busuani wo mu a. Na osa ne nsɛm no sa kan bi em sɛ ɛyɛ abrante bi a wogina na wɔkasa sɛ abusuapɛno ma na wɔtwe bi no o sɛ ɔmo wi aye ne nyina no na abrante no wo bi a ɔmo bu luba akonta no na abrante no wo bi ma ɔka asɛm bi kora ma abusuapɛnyin no tea no ɛno nyɛ yɛ asɛm o ɛno nyɛ mo masɛm ɛno nyɛ yɛ asɛm nti ɔno pa sɛ ɔbu nkonta wɔyɛ bibia abusuafo wɔ enti ɔkɔhyi abusuafo na wɔnka nkyerɛ wɔ mo na ɔde hyɛ adum ni adan yɛ ti wɔnkɔ wɔyɛ bɛɛ ma wɔnkɔ nkɔhyia ma ne sɛ nyɛ ma na di ne sii so a wɔnkɔ e ma no me sii so wɔn kuro mo nsa wɔn se bra ne ntu sɛ wɔbɛbɛ wo so wɔn abusua betima tu no na ma abusua tu no wi a wɔn police betima kye no because ɔne abusua wɔn kontabuo so ɔte ase ɔne abusua no na sɛ obu no konta wi nti abusua obu ma hwan ɔsɔ mo ba yie no sɛ wa na bla enye ma me fa me konti we mmɔ na me ba na abusua te sɛ kwaye wo akiri a ɛna wo akiri abomu yu ba wo ben ho ba bi adua bi asi nti no ɔno wi na sɛ wa ma yie me yie wa na ma yie na sɛ ayi na me yie na abusuapanyin de na awu sɛ ne wo faase na awu na ɔmo so ɛne na ɛko no ɛnso yɛ ne hefo ne nua ba ɛna ne wo fa ba ko te sɛ odi ne wo fa no kra wɔn hyɛ dan tene din ne fa sɛ ne nua ba ɛna ne abusuapanyin ne nua ba no hwan akosua brempoma ɛnyɛ ne nua ba o sɛ rumba nua ba na meka wo nti ne wo faase ma me nkyerɛ wɔ abusua mu me sɛ me wu a me nua odi machi e wo tumi sɛ abusuapanyin okay wo abusuapanyin ni sɛ ɛbɛbɔ pɔ ne de abeto wani de anya no ayi afiru na de ya hyim abusuapanyin nka committee ho onka funura committee ho ɛna man panyimfo no ɛna wo tumi e wo abusua mu abusuapanyin saa ne ma wo ya wo nyina yemu sɛ odobroni kuna na wo yeye no oyɛ ma hwan oyɛ ma abusua bɛ ya ɛyɛ man panyimfo wo fie ne ye kuna na ma wo mo enti man panyimfo bɛ na odobroni so ye kuna na ma wo mo enti abusuapanyin nya ne nsɛm na ɔka na bɔnten no ɔso onimomra ɔmra ma hia abusuafo no right man panyimfo no mo de si ye no mo ho hwɛ sɛ wo hwɛ asantema mu a adehye ɛne abrempɔn ɛne manhene no sɛ mo ho ba asɛm ne yetu wɔ mo a ɛyinfo ne tu wɔ mo man panyimfo right ai wahini ya na nsɛm mu tu ne ya no mo so aton asie yi a no wɔ mo kwan so ohwim ne nua ba ne begina hɔ ɛbɔ ne kwa adu enti abusuapanyin ni mu a ye Otumfuo video bebere kura waka sɛ abusuapanyin asɛm si fie a man panyimfo ne wotumi o woni tumi bia hute enti wanye ye ne mentor asɛm sɛ so wo Otumfuo atukan sɛ ne nti na ɔno so bia ɔno so gina so ka sɛ disi yewura nkɔ no betime tu mu mpa mfa kɔ adu no nkɔbɔ no na yewura mfrɛ no ɔno ni tumi wa manhia o abusuapanyin ni tumi kitikiti sei ekura wo manhia no kura na meka kyerɛ wo oni tumi sei edi tumi na abusuapanyin wo manhia edi tumi no santini ba bia anasa kan ni ba bia tumi do manhia edi wakɔ manhia no nkyɛ sɛ ɛna Otumfuo ho na Otumfuo ho hwan hwɛ na wo ya menua kwambafo na kwambafo nkwanza manhene ɔno de tumi de ne papa ne ma siesie ne ho tu kwan na wo na gisa Otumfuo sasa na mso onya aka ɛna tomle bia ho aya na asante regi ahemfo
omo anhwe yi a ebeduru baabi no akola bi akasa a anhwe obekasa ama na akotwitwi wo mu enkansa nsem ya abusuapanyin de nam no omo ka bi ewo mu asantemam omo de asantemam tintiman no omo so be ye nkyerɛkyerɛ ma nipa te ase because papa ni tu na tie gu nkrofo ani wo Otumfuo ho wadi kan ye first one mo anka hwe na wa second one mo ha na third one aba sa ne ma we na nkokɔ so a enkola nketenkete sha ase omo kasa tie ye wura ema bi kwaka achiamefo ne ahemfiefo mo tena se ye din ama ne sa abusuapanyin bi a ono te ne ba bi asa anya tumi akokoduro so timi grant interview say apart from Santehini ne betumetu odi akonwa okuro be so abusuapanyin so odi akonwa he so e pa akoso abusuapanyin no e pa akoso abusuapanyin ano won fa pakoso Santehini won odi ba hwe entam kese akura so be kan tam kese obedi ka kan abusua ntam ansa ukuro mo hene ntam be kan sa na waka Otumfuo de enti nyeba bi won abusuapanyin ya mo nsekere no nka nkere no sansem na dede na no say Santehini ne betumetu no Santehini fa ni si akonwa bi aso Santehini fa no fi na konwa na si ne fie ho na ne fie akonwa na eya adwa me ka tell abusuapanyin ne fie akonwa na eya adwa enya akudwa woni ho na akon akonwa no ho ono obi ankon akonwa ho so tase ade a waye na fie na mampanyimfo a motena o so de usi akonwa na say ade a wono o madi no entwaye enti o ba kwadu no ma ba wo no say one omuso munnim ba bia esie omunua no ana omo ba no ukokire a na se dimra kwa so a abusua no uni asem second one omo se do di lumba de yenim o kire wi a obia no uni asem so enti se abusuafo ba kwadu miensa wona wo se wo ba na kwadu ade abo no wo ba kirem na nye social media so ko kirem na se o se afia short nigga kra yo se yeti ye se afia short nigga kra be ka ba bia ikosie chat ko asem we ankasa kra na wo se kasa asem abusuapanyin kan no ko se kasa abusuapanyin ko dem adi tina se wodem se ha enfo no mutiri abusuan ni 3 ye afia short nigga abusuan ni se afia short na ya kasa ne wo fa ne chat ko ba na wo ba wi aso won se afia short nigga betima ye lumba abusuapanyin ofa wangu bida adi ntinu ebede nasi ebede nasi adi ntinu na afia short nigga to bia nim na abusuan ndeba ne se na anti abusuapanyin tuma kokodua ba fidie so be ka se afia short nigga akire oso wa kan ba bia na afia short nigga kan ba bia esie no dia adan no kongu se bloggers wo ho de o se o man o munya busuafo afia short nigga busuani ene de afia short nigga tumi sie funu won afia short nigga wo ye lumba busuapanyin o tumi sie funu enti se waka de a lumba fie won kan na o mo ka se afia short nigga ba kire se e ho no mu sie no no e ya ampa se busuapanyin so confirm se e ho no mu sie dia o mo ma pictures busuapanyin sie funu no ho se ono kan de me ba bia me ne ba bi o ka se afia short nigga ka but so on sama on say ye be buy no ho but answer be be say lumba ankasa no wodi kwadwo kwabena kwame because this din ankasa answer ame monzuo nom so kakra mpa chaw lumba ankasa woni da be enyam na mo lumba nyo na wo lumba ya fe na mo 42 years ubebusa me 62 years asem ne mo me wa bosoma o metima ma confirm okay me de na me na ka asem se ko busa ma why because be say you hu da e wo lumba pa memla na say wo ba dabi wo di machi you ko bodua na di machi se mba ku ni wo be ma panyi wo ha e betima busa de me nim si ase e friend Charles Kwadwofosu nti e wo se etimi confirm na ye hu ni say ampa se wadi Kwadwofosu okay say Charles de brofodi ana say Charles ko am say kwe ana Charles Plaku say Charles o say Plaku I can dia na kan keke Charles kwe Charles kwe so say Charles de abrofo friend Charles Plaku abrofo friend Charles ana aponche so say aponche the goat ana Pope be no say Pope so okra sa ana Joseph na okra ene Joseph no mo Pope do dem fan abrofo de ya mo ma trick ye pa o so mo he no be ka se mesom e de bobbo moamoa no aha enye Steve o bituma moamoa no wina omo hwe so ye Bible no kwafo no okay ai upe Bible no kwafo le gina anka se ni se bibifo ye na di bibi na brofo ahwe so ai so mo yeso mo sa ajefa oh
Yo bema dawroma amwa pese ni udi nkoma no pay. Why you ready so ni be di nkoma apam mienu. Ofo ye mpen tro wa fidikesi yeso esi nyansapo ye be kan nyansa. Ofi se ontimi nkan nyansa nkyere ya mempam. Ba obetima kan nyansa akyere ya pam mienu. Be kan nyansa apam mienu. Aha, na se wo de won kan jimifo ho apam mienu. Okay, so won kan jimifo ho be kan nyansa. Okay. Tidie na apese obusa. Ese mbese mbisa katachie se lumba ya wona da bai. So odi kwadwo. Kwabena. Kwame. Se ni din de fa kemi ensa no. Kwadwo, kwabena, kwame. Nti be sha date of the week. Today this it yen start joada. Okay. Yen start kwadwo. Kwadwo. Yo amwa odawroma. You say ye per days of the week. Abranti bi a friend no Charles Kwadwo Fosu. Ono ho asem ne ye beka. Te se onnim na apam mienu. Okay. Odawroma. Oso opese ohunu se ye wo ne dwoada apam mienu. Ye wo ne dwoada apam mienu. Ya anwo ne dwoada apam mienu. So woni Kwadwo apam mienu. Woni Kwadwo. Ye wo ne benada apam mienu. Kwabena. E benada ne ye wo na apam mienu. E benada ne ye wo na apam mienu. Ye wo ne ukwada apam mienu. Ye wo ne ukwada apam mienu. Ya anwo ne ukwada apam mienu. Koye. Ese benada. To de kwabena. Ah, de kwabena. Kwabena Fosu. On se ye wo nkrofo bi wo ho a ye wo mo a edina ni pa edidi ni beto tuni ni pa ni full name nyina man no tutu se ne de no ni pa ne ye de ne to no no de Kwadwo Fosu. Kwadwo Fosu. Ye de Kwadwo Fosu ni nyina man ma wo no anka se Tuesday kwabena ene so ye Tuesday bon na ne kra na kra boa eye jata na wo ye fire de na se nye ne nkwa na aso na nipa na aje afiri nsam de omunue na lumba na se a omko hia opako obusu afie ye hu maame bi wo ho a na o se lumba samankom asini so na anse na be no bese mu se samankom kre ka samankom aye de ya me fa akwanya so na metumi maame ne fu me di kan ye interview wonya suru wiase se me mpese me ka ho ase maame ne mfie akonani by a through time say was ye ka nokore e kire ye ho mesere ye maame no ma na nwene da se maame panyini sei ebiti ma yesa ade no a kire Ghana fo ma na nwene da firi se na me mpese me ka ho asem nti se wo hwe ministru wiase video na me toto papa so de ya agro bi ne ba maame ne twa pato an ama patu nyina ba samankwam pato an patu aba na no na se hu se new video asaba na se apopitu ya nhwe ne ya nka ho asem a e ba be ye te se samanfra da ne bosomfra ye kofre ba ne be ya busa enye no kure ti samankom na si maame ne so enye no kure ono ane bo ntrim na no keka menim se bi aduane odi no mo di bibia fra ama no cause me na me ni wi to fida na me ni ma de kro da ena na laka so me num bi da na me di wi to fi baako anum laka baako na de ye me no ya chen samankom katachi me first laka omo de afra we koko na omo de afra Don Simon mi ko mi kurom wa kurase satan na mi sua me yempaboa mi dwetira me de yempaboa nyina no satan na ye 12 million na ma ton me mpaboa wie mpo ba bi nko na Roman fo obo afode e wo mi kurom me so asori amako bi da e Roman na me ko Roman aso rapon asema me kan satan me nua kwaku asamoa akil osekofi afiri ye chese ye squad na ye wokuma se ye mpaboa ndi omu nyina anim omu wa akonwa bi a se omu ba afode ni wie a o tena so a we di 5 cedi ba na watwa ho ahia obi di 10 cedi ba na de betu Roman okay akonwa tuo te sese ye yin ena ye omu ba afode na me nuanom so mo no alim binam kono me si kan nyina atu akonwa obi kura na
obetra ko nyane so bi no matua ma no okono yansa na okọ aso me kono no yansa na ye bo afode na odwam nyese aso dem kra dwam edwam so mbo boode ne banche omo de bibia ba dwam beton ha na ya bo apata ne nyina egu ase me wie ya me na me busa se me lolo fe we ti me ni so o lu dwetire no me dwetire na akọba afode akọ issue ma mo bosi anka me ka kurum ho why de la ka be ye me to so me ko di wi tofe wasa manfi me kwa yie sata me ni oyibo ene madam fu bi na friend no rasta ene mo kuma me wi tofe edi ye minim na obi a mitimi sere ane mfra konwa so atofom obi a ye ko me se me drive ma park minim se ma park nchen me ma park kama machine na me tweme ne me gina kwani fifi se car gina kwani fifi ni va park nchen ni pa park nchen so park kwani kwani mte se ka nko ka ma fa kwan no se ma park abramia minim se ba ka ko nchen container bi wo ho minim se me da kosi container na nim kura na ebia container wura no kura ntimi mie kwan se me si kwan fifi na manfo bo masi a meko na manfo ba ben pepe ade abla na o me pack ye na bi am so ma pack kama pa o ki mesre wo mu se omo ne maame ne nam no se ya ne maame ne tin omo ne kakra so mma na mesre omo njai che team legal wife na because any say mo kan na o kama dabi se o kire o ne kire se yes o se mechas yes me o mti mehwe o se mi lumba yes mo mi samankom bia nu a obeka lumba ye mrane so te ase o kasa kire na busuafo ti ko bebodin abusua ni nim nyene mra nyene hotedi ena obebo ensamankom bia no beba nipa so betima tena konwa so sei akasa ntimi ye chiw trase kura beso legina ho so ena ensamankom ye se da ya de nipa no de na wo odampemu no around ho no ena saman ne beba ho ensamankom o three type okay mame nchire nipa na dipa ntiase mo ho adomi ensa wo ma ho domi ensa ye wo bi a manso asi wo fie na wo wuni ede na hye fridge m otimi besi wo bi so beka se aden na mo nhwe na mo nyime okay na ba bia me wo no kra wo de me so tiase because ba bia body ni wo bia kra ne ko ho titem bia obeko ho bia no na awache enti otimi be confirm ene ye won samankom se obi akokun obi atu nwuram ana bibia sie na yenhu ba bia body ni wo otimi besi wo bi so ko kire te se kana maya ko nwuram no ko chi aboa no ba fie be ne dua ba fa ne wura ho akokire ba bia nam no wo samankom so timi sisa ne ya na nya bete na nsamankom we die akoye te se ono ana aba dabi ene ye won nsamankom te se abusua akose ye kofre saman ne ni na di nkomo eno so wo ho te nsamankom wo tretal okay we nsamankom na nsamankom na waba na wabetena enipa so wote akonwam na wo ka asem obi amusa wase mia na meka sei mi lumba na meka sei why na busa wo question wono oje chinse lumba wo sei ono a se wodan ne ho de ma wo se waba dabi so hu na progress wo ho kama dabi enye nsamankom mesire enye samankom enye senye na nsamankom tie sa abefo nsamankom abade a ma mi na ni afi wanyini so na ni afi ye besire se ebia sunsun bi na agbo awura no na odi gu ma mi na ni mase a ye besire so onjai enye se na nsamankom tie dabi ena nsamankom kura no oba lumba voice pepepe na abeti okay dabi se be ma me ne voice na wote obeti lumba ankasa voice a obi a be hu se lumba na ekase sa na nsamankom tie nti nsamankom ntimi fa me voice e me kase nsamankom aba me so ye lumba na me kam ya me voice dabi enu nti na se bosom ba na se bosom na kasa e ka konfo ne kasa mpanyifo se nya no kure o kasa se de konfo na kasa ti se de medi nkomo ya na bosom ba na kasa na kasa se na mpanyifo se nya no kure ne mo se difference kakra dey ebem me wo bosom bi wo friend PSA ne kasa ne me kasa nyina ye pe na de obem na hunu se oworo so te ne kasa ne content ba bete voice ne te se me ame de ba be hu design ana se sign wo mu se we de enye se de ye ka te se bi abla no ka be ma se oba so a so oba o frɛ wa wo ye be ma o frɛ o be ma enti nsamankom ne de e be sere part 1 part 2 no fancy ye say part 1 part 2 aka part 3 say nsi fancy ye
Patre beba o. Maybe. Ebeba. Obi an confirm. Am say amanfo be nya maame ne keseti akwa. Yes re. Ba say nka on say on saman kom ne ba sa na wa be kase say me Charles Lumba no. Yesi mo me fie ne won kran. Ade ntina mo ni akire nkore say bia asema. Na Lumba fie nkran ba ko pe na Lumba fie nkran ba ko pe na. Anti say kom busa no. Say mo mo won busa. Na me say enye sa na tie. Enye sa nyansaman kom wo. Eba. Enye sa na nyansaman kom ba. Anti say sunsun bi na aba. Saman na oba ya na bia ne Lumba bia na Kofi na adane ne ho a. For Sina for Suban. Na so no so an kon kase Lumba. Na me ka say edin de say din nse. Nsem na ekoso no de nya say dan samankom tie. De mpese me kan no. Say nya sa na samankom etie. Ede na asi a Lumba wu dada. Afi na samankom be si a. Ka mo ye sie funu no kura no. Na o sen samankom si. So what you say? Se na samankom no betima si a, emra na mu sie Lumba no. Dampem no. Aha, emra na o mo se o makosie no ne fie ho no. Okay. Ah, mutu amra na musie no. Anase. Se ne de sie nim so musie ne memenda. Ana musie ne. Nsamankom no masem. So sie asie ne fie ho no. Ya de no ya sie ho no. Ompene so a. A wo se nsamankom ne ba. Ebe ka kire o mo se ade na mo ye no. Munjai. Momfa me nkom kurom bia ba bia sie me maame. Momfa me koto maame nchen. Na kam lan capture. Ade na koye ko de 3 months. Ene na wo saman wo ba. Nti Lumba say yesie no no. Atesem. Obi si amfa Lumba anto adakam. Yesie ne sa no kura bi wo mu sa. So obi si amfa Lumba anto adakam a, oni pa kura yesie oni na wo ho. Omo ye pictures. Che say ya amfa Lumba anto adakam. Se ne de mimi tumi ne de mi tumi confirm si yesie Lumba. De mimi si yesie Lumba. Si yesie Lumba. Ti yesie Lumba. Yesie Lumba. Adentia. Because body but to say Lumba no. Around ho ma hu sama bia ho. Nipa su wu a e wo se ba bia be de dawo no. O sama itimi ba around ho. Be take hours ansa na wako. Enti me hu. Enti de na chese Lumba. Enye Lumba. Enti ba bia Abusuapanin su wasi a. Na se empanyimfo police fo chi no. Na o kwakire ba bia osie no. Na se so osie na kra. Na se nkran hene. Okoya amamere ma nkran hene a. Enti so osie na kra. Ba bia okosie no. Se dia so obo se ne fie ho a. Se wo hene wo ho. Amamere be no ye ma wo hene na enu to osimisie. Nti wo hene nem la bonten. Nana mami emusa we. Eye ye ni omus aka mamu kura no. Se bi obi wu no onyo wo hene a. Emre dodo se be na ka eja na ware. Yo. Se obi wu aka mam. Na se ibeja na yere awale a. Se be ma ne ye oba ne ho ade a. Eya afi na oba ne be yi tuntum agu ho. Obi timi ware no. Mfa nse be 7 months. Okay. Oba ne timi yi tuntum Egu ho. Aha. On se Nananom broni amamele nti. Afi na akoye 12 months. 12 months. Ba ya kanfo ya mamele mu eye 9 months. Nti 9 months ne ye afi. Ha, nti nka tete na nka 7 months na wayi na mamele na ntuma tuntum ayedai. Egu ho. 1 year na so obi timi ware no. Okay. Afi ne so a obi timi ware no. Enu ye se abusuan na jaawo. On se abusuan bi o so o mekọ so ware o. Endi o ye den a obeja no. Okay. O ye den a mamele kwan so no. Obeja na wale ta ya yi na wie no. Obeja na wale. Ba be ma ne wu ana oba ne wu. Okay, se be ma ne bo na yira konhoma. Nti se oba ne ewu a be ma ne wu a abusuan ne bebo okunani na konhoma kopim se ibe wie yie. Ye wie yie ni wie a ya yie na wie na ye buka no. Se abusuan gitum se ye bekoso aware wa na se ye koso abo konhoma. Ba abusuan be ka kire se ya wie yie ni de ye jawo wale. Na se konhoma bi ama. Okay. So na mom se obetima wale physical dia je se afi na yedai aso no yi tuntum agu no wale. Okay. So na mom se wo ye ohene dia ana wo ye ohema je se afi ena watima yi tuntum agu ho ni ya jawa wale ti se nkomya ni ntimi wale obi be fo ohema foforo. Okay. So ha ba se wonye ohema dia ene adana ibe ye yie ne be wi dwoda na ebebuka no dwoda na yigina so jawa wale. Okay. Ana ese Abusuapanin so aka se ema ne mienu no nyame boa je se Lumba wu ye no ese onya afi anya na kure Abusuapanin nim na mamle
Ade ntinu nwa. Oni na mamle. Doken no. Oya ye no wie na obuka na obeja ma na wale. Be se ene se Oya ye no wie obuka na obeja ma na wale. Na mu mafe so a ema no beba. Anyina beba no makogu nsa wo kunu na so. Abusua ho na ne yekọ che ne niema. Afa ne yekọ yi ne ntale ne niema nyina de aba afinhiada. Ne ya be che ne will ne niema bia na ya che japade bibia. Enya ne de ba wale ne agya o. Be se oso enyinya o mo. Onya wo bo makon homa. Hwan wo bo na kon homa? Ni interview na ye kan o say 1 year. Ana mo ya musa na question. You say 1 year de o mo makon homa to 1 year. Umbo ni pana kon homa o susu nya na wale. Say bi obo odobroni akoma so na be kuna say yi do ama. Na nyo no na onim se ma me no kura no no se wa send sika bi so de bo ma me na kon homa. Asante amamre mu no wono ohunu se agya ma me no ntia de ntino mo na kon homa. O so bo na kon homa. O so bo na kon homa. Tina na say no aba say ye nim ba bi esi elumba no na afeso na bi ama na de say even so de yi ma na say ho na busu ma hu ba bi ade firi ba ho na busu apanyi bedam no ho na busu say ntina afi ne ya aba ntina busu afo so nko kire ba bi osi enu no so o kire ato ka kire ye ko ne ko gogu na ye ko gu ne na so ensa ansa kwa ye tima ko kire japade ahomache be no num na o makogu nsa na o ma betena se be so no nkron to nondi a kire japade ne ntoma ne neoma owo ne cars ne fie ye gina so ne ache o ya wela lawyer ba be kan wel no e wa busua ni nyina anim na ye hu wa anya wel so a eno nso busua ne betena se na o ma che ena de ntina busua ne ntwen se ye pa bi esi elum pa bi na afe ne nso na afe ye nhwe na bi o busua pa bi betimi de akọ na bi ye ntwen ma afe nso se na afe nso na se wo wu e enipa de so bi nim no be wu agya ne yonko bibia timisi ene panyimfo se one day die one day born yeah no correct enti wa ya ye wie e kwa 3 months meboa lumba ampa se ko 2 months say ye ansa na ye di Christmas tumpa se ko 3 months e ko 3 months ye ni ba bi osie ne dia ene man panyimfo no mo de usie akonwa so no omo na e bo sa charge ye o ti se ogidi se man panyimfo na de usie akonwa so dia adan na wo na omo nyina nkan bo ma anya ntoto ye entimi anya hwe abusuapanyin o waye mistake bebre ba we nipa bi a onyene mfonso ntum panyimfo se patapa pieto ye de mra na woro so abusuapanyin na nhwe ya abusua ne china na so ba ye hye abusua betima chew udi agura betima ko jail mo china tum semla ya adwuma abusuapanyin di agura betima ko jail so ta se anya lumba nya wo bawo wo faase wo faase enti wuntimi nhyekete se de me pe na meye da bi owo abusuafo ne papa owo no wo ho ne maame owo no wo ho enti adenti na wo pese ugina utumi so ye de wo pe because of abusuapanyin tata da wo so ana yenye ne sa se me papa ne lumba ke bi abusuapanyin e bi sa blenko wo jail no kwara me ka kire because me wuntimi kan kire me se wo sie me papa wo ne fie abra abusua nyawe wo be yi musu agu yeso ana ohene kura yensie ne dem yesie ne bem Nigeria fo na sie funu wo dem na wo ye konfo kura na wu a gese wo ne wo kuro na wo timu no wo hene no eya amamre enti ebasa na ye de dwan ebekwa akomo wo hene no na ye twa dwan wo ba bi a wusie ne asase na kasa because yensie funu wo fie e wa asantemem anase oban Ghana m yensie funu wo fie enti amamre sononko wo ho a ye ema wo hene na wote asase no so no ansa na asase na ankasa kura no ehun mo wo so atwadwan mo ma de kronti a wusie funu wo fie na na ba se waye nina so e bi waye ni unkwa untimi nya saade no be ka so ye abusuapanyin a aise o ye konfo nya unkwa na abekom woni panyimfo wo bosom no na ekom so aite se o ye bosomfo untimi fa wo panya bibi wo bosom no abra wo ne konfo nwene ho so ho ane ye kata no kura na ata no bi wo ho aye abusua bosom no anase ye wo hene bosom no ka hire nda wu fie na bosom no e wo bia baabi entimi konfo na ye ko fresi muso no menni bibia wo bosom no wanse we de ka hira ba ya to pempem ya de bosom na so ame ye wie ya wo so mpie firi dem bibia na bosom ni atua meka ha agona ebisi wo ho so ta se ye wo bosom bebre hwe offenso bosom ha ye offenso omo akonwa bosom da akonwa no ho no ye soa ye hia wan ya frɛ ne akoso awo wi ani aka wasi abontini atupunu ni choka bia dabi wo da se afrɛ bosom na se so wi a wo hene tua aka bosom na ko ba bi nti omo mo nyenko se me ya busa gidigidi bia dabi ye frɛ bosom ni hia na wo hene hia bosom na no ba frɛ bibia si enti ase ne ya ba frɛ
Ye no di nkomo wi a bosom ne ko yatum ko ba bi bosom so adwa katua. So enti abusuapanyin mesere no. Oye obi na ni afi. Me papa no na nka mepe. Na mum ne niema bia ya ma. Obia pese wo kasa me bitia no. Ase lumba wuye omama no kore se eye kontompo. Ena omama no kontompo se eye no kore. Omo dane niema. Mesere abusuapanyin. Ye bo odin hemra enye ena ye bo odin tumra gu a enye. Lumba wuye ene Ghana judges adawroma. Ekwa mo fa so mu di asem. Ekwa mo fa so de injunction ye. Aduanim guase bebira abre o man Ghana. Ese abrochire fo oblew. Omo fa niemem because yenim say court marriage e ware na Ghana. I de kwa abrochi memu no. Say 100% ya 5% pen ye original. Mu 95 e fake. Ba nam say abrofo giye dinti. Ye the certificate bi akose e marriage a no mo de stamp wasiso. Pa omo no certificate mo si e fake. So man ye timpa ye say Abraham panyimfo mu nyina mu nim se enam nkrata asem nti mo ma mo wa kwantuom etwitwa ntro e kira abrofo munim ade ne dada so munim enti eba ne sen na asem kase se yasi nipa ewiase nyina nim no asem mantima mfoma ni anto anka nokre ti mo ka nokre mo bewu kana ka nokra o bewu ana ise na enra abusuapanyin asa akasa ye bi ase yenim se mo ye no mo ye no bosome yesem de to so duonu wotwe ye ndi kwa na blochire we celebration of fatwas we life ademo anya anye 28 29 day no de mo so be lumba day no eno ye celebration I say na abusuapanyin se e maso o se afede ejebo aja mo di junction na to so ye ne maso omo di junction to so ti mo ye ne maso ne se omo di junction to so a mo ntimi nye na won kran Ghana ade bla omo di junction na to so a eduru ho ne ye ya na ma fere court tumba ye eduru ho ne ye ya na ma fere court na court ye hu court oba kan sa judgment na ma ye so di junction to so enti ye ntimi nye no na ye hu judge oba kan akire ye on kan ne ye tie ye ne be ba so abusuapanyin tim di junction to so ene ye di junction court to so mzo nkwa na ye no woni mi ka ya bo se de nsuo ye ne sa na wi ba ye o me se sa de we yon lumba wuo we ebe me hu wo mo kan kran wo mo kan kontombo wodi ye nyina te Ghana ha tie be ba so ba so ba so emma so me ke be maso because wakasa say when na akasa abusuapanyin o so be junction aba jai ye keke ni o so touch ye yie no oni ma me akosu abrempoma na dwene ho enti ade ntena ma me akosu abrempoma ye ne celebration wo so na o ma dwene ho ya say no okay wo ye yie no no de ne nua wo na chiri ba enti mfi se ma me akosu abrempoma na wu ye ena lumba ese o sie ni nua enka abusuapanyin betwa isa de wa chiri lumba david afa ne mahu se lumba ye kwabana fo ye mpem kwase asem ye kokonye you see o de kwabana fosu so tiase lumba tiase ontimi ni sansem fu we nkire no ni nua panyina wu o ye ntoto ya wo abusuapanyin atima sie ni nua na abrawo nim ba bi o sie ni nua na ka lumba betwa trangana so ndo ka so wansi obi akwan ho ondo ye so wansi obi akwan se wontimi hwe onua na ndije ntina abusuafo otu no die ntra I said the code me nsa na mo de aba nto be ya no se odi ka wa himfia na nche so wadi bim nde enti ya bo kwadu be mo nchire mu bla kudu ncheche mba so obi anu ni asem ade o si mafa me se enimi ho wo so wa dance te ye video na sa dance no ho a mafa se mentimi ya no ba bia na me kofa mai enti ade ntina ade no yesi be ya no na wo ya no ba bi se o mma na omo mo ho ne nya busuafo na fie so sene Ghana wo so obekire ba bi esiefu no wo ebusuani afie so sene ga wo de abrochi mem da be no be sie lumba na da busuani so mo fo papa afie so sene ga tumi lumba wo fa de a sene ka busuani mo fo ba ke ne mfen komo sinansa na ye di besi no nansen ara wo sem bi a si wo Tigo Junction ye ohwim kwan so ye same jamfi on say na asew akromfo remfo ko bonu tu abeto ja say ye ababa wo bi a oye moving actress ye Patricia Osai Boatin ni kunu ene gang leader no na say hwem a o ka ho bi
ti saa de we koso na you bet make say ona owo animu like say Appiah celebrity no krono e koso na bebre enim ho bi sa ade asa na abusa bi oba Ghana nche ache wan te say police for bi chi koke wi ehye kunkunte no what dia abla ya chi wi so a ehwe ehye na nya wi nti se we si na nwa be na ye na me ade ba kwa me ntia se o man Ghana ne se aban mu mpanyimfo BBC a ye fight ma wo mu se mpanyimfo be wa ya bo mu tu a nya wo mu nche wo de ba ne se no mo che ntem ya se MPB obi ko be MPB tuo no la fisa nipa no ebu akwa ya chi nana ya chi nkrofo suspect for na ye business and hu nti we mu so ye henfo omo ya chi wo mu nsi ye mu henfo a gang I'm a suspect but say the etim ba ko afama wu no de niema omanya afiro mu ene adanse kire say all the court on kan de but still na because I'm suspect de na I'm a suspect so what you say and tell na suspect for be so yanchi bi ana aban bia ba emu nipa de bo mo ho ban ana say na ka say omo no emra ne favor omo mo soro na ye we form ne de because wo tie emrante me ntiase me ntiase say fine sami jamfi oyo man ba ena papa ne yo man ba ye nyina yo man ba ti sa asem to obi ne etimi gina so ye ne ntentem say dia ebi so da ho da ye ntimi nkire ye ana no TV ni nani ayetum mo huni ya na Appiah sa na etimi Appiah sa na tie etimi busa se wo hwe ne mo kwaji free police boy kwaji free enkrofu yi ho a utim so ma ya adwuma na chen se we ansi a etiki anche wo ma na me de ntia me nyan se bi we se etimi chi wo mo bi within be 1 hour na ye se ja wo mo next evidence ni munyedu nti we na wo de ne ba mu na akoye serious aí there be end na say or call from above no enu be but when the Ghana ye wo how kakra wo ye wo how pan na kakra wo how pan kasa na ye wo how kakra ye be sere se ne de ye wo international word you need dum so ne black and white ni biem on mine yen sha se programming CT camera abi wo how ebi wo he se kwan so yi on cars on so nam kwan wa traffic ayi no jayenche na na chi o abrante na nansen Charles Emisa obi edi eye circle obi di car ball no amani we say no nam hwe am di hu say abrante we na car no ball no yente Ghana ha na South Africa fo bitimi ko gina Ghana freedom and justice and memem yenu ko fifi wonu tumutumu fo anse no mampanyo mu hu ye man kamera chi wo mana omo e omo mu krom la enche ebi a suspect na na ni suspect ni so no ehiafo ne de boy ase woni hwe se wona ubeti who sika na ye che odi a see evidence by obi oni sika say suspect this o che obi suspect na wo hwehwem na se enye no kura empata ben na de manipa no eno se asemba aban no empata ben na obi a suspect na wakwachi na detail no ebi kura wa ye de ensa akeka no obi wo kura obi afama hwere ne nkwa na se ye hwem ne ehunu se enye no kura ade empata ene ye de manipa na yegu ne ho fi no on ti bi wo kura enya wo so obedam sa so uniska nti no dem so suspect court nyam frɛ nti da so dem asemu oman no ye be sere se mpanyimfo ne ntoto ne ma yi se kamma minka bi no so na aboro ye so a ye ma soja aban mra ene soja ma ba de sentiment na adan Ghana intimi adan Ghana soja aban na intimi se die na be si ya untimi ntana be hu se intimi na kire die ntia untimi ai die intimi ne se kon ya Yesu ban no nam so sitie no si enya saa nkrofo na bi sa be die so a anhwe om so be dwom so nko a ena na soja aban no median kapɛ se nkɛyɛ se nipa na ɔbɛyɛ no adwempa wo ne tirim na adwempa na ba o adwempa ne tirim na yenyini pa from a den na soja aban se foforo ne sa betu no ana ne ku de se ku de se ku ntwam se sa de soja aban ba de a se ku no de uba na bedin se hu na ye ni 1 year ni 2 years o ben so ba mpuntu no aka echi enkachi da se na kan onte Ghana ho ne mpuntu be ka echi ama mpuntu be ka toale wo yem ba we wo mfie sei wo mfie sei hu na aka otu wo nya 35 years nana da bi minuru na se wo 30 kolom na we toale me kura me che toale hwe adwuma wo bo wo se toale better trade no ye nti ade na Ghana yenye Japan si Burkina omunye omno manfa Ghana nye transit no mo ye ya ubedu eso mo ka aboofo esen yen
oya transit oduru ha no oya transit oni port woni krom omu gold kwa ntwa 24 karat oya better trade ye te Ghana ha ye ntimi nya better trade ye ho kire ye koko na afi ye se no so what ase na me on me se omu fa me ko parliament okoye MP na say me de me ko bi adwene mu ho keke no asaba woni me se ye wade wo enfanya politics okay koko gold ye enfanya politics because ye ni bibia ye betimi de yetumi aton ya de ye where market and the price ne ba je ba ne sen na wo ye campaign ade koko ekoye campaign NDC etimi ka se koko kura MPP tam no so kom ton be se system million na ye de ye ba ye betum ono ni system million na wo se ko ton no de no ono ton no kura ba wasa beto so internet no enye na wo ye ntubeda na de politics ye nka no kure me se propaganda na wo politics mo munyi mfirim nkontompo ene no kure se na lidia ma se ye hu nkontompo se ye no kure ne hu no kure se ye nkontompo ene so do mu ntimi nyi mfirim ene so na bo mo nana ene bo mo ye tie ma mu ye ntimi nya de yepe ye ntimi nya hwe obi na dwene ma ye ade ye Roma asore okay te Roma ne Pentecost nyina ne du kwasi ade ne kwasi yi wo de wo so ye Roman fada preach de wo pe okay nana obi a wakọ wo ntu na wo nyame afrew mimiti yi a me ye konfuo na me boso mpanyini se me nka we ya na wuti ofi a na wa twere letter abere me se me nkwa ka se bia me boso mpanyina ka kire me se enne o se obi atoto nneema yie ye nkwa tete nsuom na ye nkwa siesie nsuo because nsuo no ene ye nom se be fi bia mbem na obi atwere letter aba se obi ankwa gya ne nan wo nsuo ho na me ma be kan wo okay nana Abusuapanin ye the we be ase se munya abre eje bre ye ne nana black power na ye ba na so a ye no ebedi enkomo no se unya subscribe unya share ya de mesra wa ne se obe subscribe na wa share na o mia notification button se de video bi ato ho a unipa odi kanya wo so obetimi ahwe bi share ma foforo so onso enya bi enhwe se aka se Nyansapo de ye de ne ma papa nko ana ebre mo miam de dwuma de ho chiame medin ane bretu nana safo edu kantanka makramo nyame boa yebesa ehia ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadoresa tanyini wontena fie ema aseduamfo blani pie frimantam bahin se pin enya nkwande wa na ye sotro no wa ansa na odi asebe fita na no akode ebrensi am wa wotua ne nsem mojabumo nim hu duanani wie klaman wo ye sofo kra wo nye ye bi tontonte ye no nsa na ye fa Nyansapo aboa ntakra na ma na ye kese na ntakra aboa ne de fanyinam kwatere kwa mada woro ma ntoma ye fe ni din de sein ni din de Obama akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam fam ne honhon hia na America sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afaso enye de ya twa ni mu twa nyame sebedi akone bakwen bodi atwede na se kofi nro ni ya aben ntima nyina ni mu ampata